Yadi. When dance. No, bro, sorry. If I got caution in the form of up and down, sir. No, idea, so it's come. But you go for bedding. As money, I knew what in Pinton. About you, oh, I'm waiting for another Tommy said, well, Dimana. Yeah, bread. Yeah, bread. And you're all night, I can see it. No matter that. No, up and down. And Sunday, do a whole big fridge. You're watching, never know. Scandia in Nani, I have some to play. I saw this. I go Fia. Hey, I'm fine. Hey, nobody able to share the kids. Hey, South in the morning. Hey, oh, that. But I Yaman to acquire some. So for penny, see a Marabusam congregation. For then I boy, and yes, I see Mabusan and who's he can amplify the Say, what's that? When I say something, now was free grass to Abasa from from not by yet, and I'm going to a near Tina who is a for us. Now they come. You know what it's much woman. Hey, oh, no, mamma, to say, and I do know take export 1 hour. Which can I pass off my baby? I want to a near you. Was can I say a woman come to purchase of dry a blower? Sorry, no. I'll tell him put to a costume any year. And then I'm going to sorry. What do want to know? See what they do, Send them here to my years to
akete bɔgɛbɛsɛn. Bebre. Na mo di amo. Ɛdɛmɔ ni mo tɔ mo paa. Bebre egu fi. O jɔ so yire ho na wibi. Nya mo. Yɛ ba di fɔ so sa akɔkɔ na wɔti ma yire ho. Mo ba yɛ ne nkanyansa na yɛ di asɔli sika no. Mo mbra mbɛka hu yɛ nyɛ ntena sindi sika ne nhye no. Mo di jimi sa asɔle kɔ. We ya mo kwen ko ba bia yɛ di. Obi yare wa asɔre dɛm a. Ya sɛ ma. Obi fɛ sika ne kɔto ban. Obi yɛ sɛ yɛ sika no ɔsi yɛ de hwɛ yɛ ayɛ ho. Yɛ twɛ yɛ no. Ɔdi ahu yi mi ba yɛ mi di pa mo ti. Ataya ti. Ɛ bɔ mɛ ni ti mo mo hwɛ mɛ ni. Wa wi aso free fi akɔ. O ba fɔ hɔ no. Ɛdɛ na ho ayɛ yɛ ne aboa wo di wɔn mo ti. Fa kwasi akɔ. Me ma bra we me bodi pa me nyɛ ho. Kɔ. Fu ɛda. Asia. Nyawunu dia ni mu de bɛ ba yɛ. Nyawunu dia ni mu de bɛ ba yɛ. Bɛ bɛ ni pasika wa bɔ da bia pasika gubi bɔtɔm. Bia pasika gubi bɔtɔm. Asɔre ni bɛ ni nkɔ yɛ fa so yɛ to foundation. Asia sɛ ma ko. Didi. Manu tu so amoso ɛnsani bi. Pia fi akɔ ma me sun atuma bia. Me Sunday school teaching so onim sɛ ɔna ada no de. O yare mo fa Sunday school no. Asia sɛ ma ko. Sa asɔre sa. Obi ti ta asɔre dan. Asɔre ni wo ska. Onya sɔfo maame. Bɛn bɔda. Asɔre ni wo ska. Asɔre oye business. Asɔre oye business. Ana de me kan mo. Oye business ni yɛ sɔfo ntia so ebe ano ebe ma ne chance. Ada fa bi. Ada fa bibla. Asɔre na nye yɛ scan yɛ de foundation. Eti yɛ kiyɛ wu na ɛgɛ sika ni nyɛ dɛ. Yɛ bɛ wu abɛ sika na kan na ɛsɛ de. Yɛ di bi yɛ asɔre ni yɛ twa yɛ mu. Ɛwɔ Bible mu kura. Me se na me bɔ. O tama num. Tawa nu. Ne so so kwasa senso. Tawa nu. Ɔmpɔdama na. Ɛni ani yɛ numadeɛ no. Wɔn baako a wɔn fun bi. Sɔfo maame wa di nya duma na. Ko maame nsa ne bi wɔ hɔ no mamu nkuhu. Dade kura do nkyɛn sɛ Sɔfo maame na wa ya me fa ya me hwi wɔ so mo. Wajima na. Ndo nyame sɛ no di abura ntɔkwa ne ko fi. Yɛ mo yɛ nɛ. O ya me bɔ na mana butu Ɛni obi. ani aburo o ya me bɔ mo butu. O so ya me bɔ bi a. O ya me ka ahene bi. O ya dan no be dan no. Eh be ma do. Me di amuru ya na jama na ban kom ho. Ɛda kyerɛ. Ɛda de sɔ pɛ ba kan ho. Nya sa Ɛna na. fɛ asɔre mbɛ yɛ bia na. Ɛda asɔre no yɛ business foundation ya ne yɛ twia. Ya ne yɛ bi. Ɛna wo ka no. Ya ne yɛ bi yɛ asɔre. Wọ́n ní bẹ́ẹ̀ nyẹ́mọ́ dùn yàrá pípa ní sábà. Bẹ́ẹ̀ mbọ́ dam. Yà á yẹ yà sọ̀rọ̀. Yẹ tiri koko a yẹ di naba. Yẹ tiri koko a yẹ di naba. Ne se mo le na mo nkyele. Yasẹ ma kwa. Yɛde Kristo som no ahyɛ yɛn ho ntaade ne mpaboa ne nneɛma papa ebu okura yɛ ntumi fa nyɛ yɛn ho. Mo sɔre a mo si Kristo. Kristo akata mo ni saa. Ade. Ne nyinaa ne wakoma mu. Wate. N yi sɛ ayi. Ma gu so. Kristo no. O ni sɛ Kristo no. Ɔnyɛ sɛ ayi Kristo ne sɛ ɔde akyekyere ho. Nkwasi asa kɛlɛ bi gyina ha bɛ di yɛm. O yi dɛ fi sɛ da asɔre sika bi na afɔre bi a ɛbɔ yɛ de ma asɔfo sɛ bɛ mɔ dan ne fɔ. Bambo. Yɛdi yɛ ho ka sɛ yɛdi. Yɛdi etu aseɛ. Ne nyinaa Yɛkyele. asɛ nyame nipa deɛ wɔnkɔtena sport ɛnkyele na sɛ wokɔ fie sei na wokyele na sɛ w'ani da hɔ kama ɛnyɛ problem Yɛkyele yɛ. ɛnyɛ nipa na bɔɔ yɛ o Nyame ne bɔ nyame ne ma nipa na bɛne. saa na teɛ Nye nsuo. Ne ba ni na ma fry. wɔnkɔtena fɛdifoɔ ɛtena Ne yɛ ti fie a. na wote fie na wɔnkɔ bɔɔl Wɔne bɛ ni wo. Na kwatena fɛdifoɔ tena bi ampo a. Sɔfo gye yɛ yi nkyɛnse sika ankɔtɔ nkyɛnse no. Kwani yɛ fa pɛtɛ si baabi o si. Mfotɔ yɛ baabi kakra bi nwuni yɛ a wo gye nkyɛnse sika kɔ. yɛaburuwa ma ɔmi nsa ne bi mɛ Ɔnye bi bɛka ho. Yɛ numa wu. Yɛ buro. yɛaburuwa ayo yɛaburuwa bra bambo kakra adi aja so abɛ yesu Yesu ne ma bɛ. Yesu ne ma bɛ. nsa deɛ mafele ne mmɔ Ya bibia. Ne yɛ buro. mo deɛ ɔmbɛ weye peter Mesi ma mi hwɛ Yesu. yesu ni O se. O bɛ o nya sina. Kɔnɛ de mari jin nye nsɛm ye buro mɛ buro gu. Sina ko ni hɔ. Na ho akɔbɔ bi. O de pɛ sumɛ nɔfo ni mi bɛ kan ho. na ma eko ma no so duwa Bengini siname to. ego wa me Maria reclaim. ego wa me Yey. we see moses Moses. yesu bɔ so nyine ɛho yɛ Di yɛ ni mi ahe. we na last 19 billion 19. we see yesu bɔ so miɛnsa
Somewhere. What's the last say? We talk about sorry them say sorry men no. Oh, that be like that. Where papa? I'm me more life. But Where Peter. Dabi ye o se Yesu otene pongo so. Ah, say Yesu pongo ni na ase. Oh, le pongo ni tita mo. So that so fa to go there. Akwa so se Yesu. eh da ready Yesu. Tuo ne mo. Na biti Yesu ni. Yesu ni. Kaje tuo e bo ho bane. tuo nye gadi Yesu. Yes, and I say Rosie Masakia. Abo ni tino. Okay. Fa to go ni. Nene mapa. Ne kanyame aya don pa no de wa monyima. Ne ma drepe. Ne ma sita. Bo de mo hwe me ba. Ne na tia to ko ne na tia chebe. Hey, guy. Hey, guy. What drepe? Ka go ta. That drepe. Onde tamana owo onkola bi na owo wiase. Chiremase. Mama wa be ya. Abota papa no. Sa hu nyame Kristo no. Mama wa ni gina. Onde na kan la ya ni o. Esi wa ma na ko ni die. Wait. Yandre papa change. American change. Ma ka so kra. Ana wa hu. Ku se we so hunda. Yesu mienu. Nyame de o ye adwuma na o de o ye adwuma. Mama Yesu. Nyame asesayo. Wanu minna. Chena. Wela for 80 billion. Ma so. Why? No, you honom no. Ai ba we ga so mo ma so. Nom, you honom. No ni na nom. You honom. No, dia kan na. Are you as here? Oh, you honom. Se bi kita. Oh, kita so bi kita. Ko ba. Wo di as here. E honom mu ya wasi kwa ko fi. Yes. Moment yes. China. Eno ano no. You honom. China. Eno ano no. That's okay. Ani. China. Ni na we ya no be hu jimi. You honom. Wanu wi. You know the man abegina wani. Say we to fever. Ai mayu. Ndi man ska we ndiye ya. Yesu gba mat Yesu. What's that? Ma so so mu. What's that? We ba last 80 billion. Na wa na chiro fia. O se me na me market. Na o di be wura. Eh one Mr. Ba man kan jo sa han ma so fia. Nyame ni pa nko ni ku fia. We buy Moses. Why we are fighting me? Why do you free account now? Me fast can be to try what massa. One no monsa. How no nyansa? Kekere. What you ujaka? Wait a minute. We wa bere wa pani opod wo kuma. Na di ni nyina. Pioko man fa bi dia mo wa mu Bia si do na nyame de obo ye adwuma ha. Mayam fa Koko. Ona di sunu kosa. Ya no di tuyo kwani. Insani bi ni ka so se fa no. Insani bi ni ka so se fa. Pioko. Ai. Wa ma tu. Ya. Abu afuru. wa ni o. Me ma finish mo. Yes. I saw the phone car say yes. Every year so ko da hu. Ne bo de ne. Ne bo de ne. Yes, you to guide no. so guide no he. Me ma nya yes. One na yi no. O de no papa. Yes, ne na yi. Tele ba kwa so de ni. Ro ka so ni no. Ya ka.